the bird cage or say adventure anase anoma bu so de ba yen kasa nimo a omande hye ye mamu nyina akwaba na afenso ye de enchia sonko enam yen agenkwapa Yesu Kristo so edema munyinara quarter yi munyinara ye no wo esia in the crucible of Christ ye ne Yesu ewo chemfre nimo saa na otwi mu no ya duru adusia etoso emiensa so odi wani ehwe adusia edikan ne etoso menu no a yedikan acheche chemfre nimo ena afi ye hu chemfre ahodo a eba yen so wo adusia twemu na wotwe twemu no saa na otwi mu nso omayen foforo bi a etoa ne twemu ya so ose anoma bu ye twe hu abasisia. Ya wode addition ya toto ho na wohwa addition na de na opese bo bia ni de tray nto nyame de wo bekọ baabia situation bi mu a ebe wote se de wo hya no abu bi mu enipa ne de me bia yesi bibia mu ayenya bibia ya na ke pe no from ya ne de hia wa obema ekoma de ekom ne nku. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 0576544896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Ye besan amamo akwaba bio na fe ya chiamo sonko kwan so London Ghana memenda akwanyo for Sabbath school na fe chosemo empensempensemo sene medikan akano me waboafo sonko ha o mu ba beboa me na ende na otwe adusua to so miensan watune di anoma boyi ye de abremo na ansa no ma yenkutie enwom emfri Golden Gate ho embra. Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama oba niye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama oba niye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi
esa ye wangwa oba di na miye sengesha osu asasini munye mahorwa Bunya me wosaja Wangani jakoto Afi jesore wo Na jekase Na me wo jekesi Seyeshe osu Asasini Munye mahurwa Bunya me wosaja Wangani jakoto Afi jesore wo La jekase, ya me wo jekesi. Onyami kokoko Wakwa ye wo Wunyuma ya kese Esa ye wawa Owa hadi ye nyami ye Wakwa ye wuna wunyuma ya kese Afe ye wawa Onyami kokoko Wakwa ye wo Wunyuma ya kese Asa ye wawa Owa hadi ye nyami ye Seyeshe hoso Asasini mu Niyama hodua Unyame wo sayo Yakutu wo Wangwani ye sorry wo Na ye kasa Nyame wo ye kesi Seyeshe hoso Asasini mu Niyama hodua Unyame wo sayo Yakutu wo Yesari wo Na ye kasa Nyame wo ye kesi Seyeshe hoso Asasini munye Niyama hodwa Unyame wo saja Wangani ye kutubo Afi jesori wo Na ye kase Nyame wo jekesi Seyeshe hoso Asasini munye Niyama hodwa Unyame wo saja Wangani ye kutubo Afi jesori wo Na ye kase Nyame wo jekesi Seyeshe hoso Asasini munye mahorwa Unyame wo saja Wangani ye kutubo Afi jesori wo Na ye kase Nyame wo Yeda Golden Gate for ase wo enwuma omode abre no ene mefasa akonya yi na mada mabegwafo na di ede akyeremu na fe yewia yede yedisia no ahyehye so media musonfo Bismarck Mensa ene ye wo adom me wo Elder Hansen Asamoa eka me ho el hase Elder Hansen e mo akwaba Yeah. Me komani mu a enua Samuel abebie nso na ti emfimfin no Samuel ye mo akwaba Yeah. Great. Na fe me botra na Elder Dr. Alex Collins Atanto na eti etwo no ano Elder ye mo akwaba Yeah. Da mo asese yeto ensa fremu munyira mo de odo abodo mu se yemfa adisia kuninse emfa mbre ye adisia fo momma yenkate ye na mema opini Samuel emompaye emaye
eni agya wosoro ade nyina sutumfo ma yɛda wase bio yɛda wase yo sɛ na watwe atwa mu ma yɛde adusua kunu ebrɛ wasafo ene wo ma nyina ene nso de ahyia mu bio a yɛde foforo eba enye ya hoɔden so enye etumi so enye nyansa yɛsrɛ wo bibia sɛ japafa wadom no nyansa ni nimdie bia ɛsɛ ode ma yɛ menye timidi esua adusua ni de kyerɛ afoforo mo nso ɛte ase no fa dom yɛ enim sɛ wo kan ho na bibia wie nkunimdie mu a yɛde asede ni kabia ma kan ho ne hyira yɛ nyinaa wadom ti amen amen yo yɛhwɛ yɛdesua na nkabɔsɛm no yɛfa fi Peter enwoma na edi kan no intri baako yimu ensia say why kradra 1 Peter chapter 1 verse 6 say why kradra Eda Hansen Petro ngoma idikan ti baako nhyemu nsia no ose enumu nana mo ho sane mo anansa yi se esa wo ho mo hwere kakra so hwe ahodo bebree mu amen great yen hwe yen adisua no ma men fan hwe say so hwe adisua na tifia some say the bird cage anase anoma prebo anase anoma buo edien na ma men ko dog so na mbisa say so hwe anoma buo ya wode adisua ya atoto ho na wo hwa adisua na die na opese obi ani de kyerɛ I'm say in the animal memenda addition or ma beautiful illustration be or say anoma ketua bia afenia wono a ria bokama and anoma no a she cage mo na ne maame afena ne maame be kyerɛ no enwuma yesoto na so enam se nipa bebree wo ho nti no dede no ye bebree anoma no entimo nche clear de ne maame ka no nti de ne maame be se ne maame de no be kɔ bi so o shebu mu no na ne maame ato ne bo ase a kyerɛ no enwum no na da anoma no betima to nwum no se trebo ana se auto no to a wonya hu pɛ afa wotim to no tama aye bia nipa bebree wo ho na ye de toto adisua yesua kwata mu nyina na se onyankopon last first lesson no yesua ejina Psalm 23 so nyame de nam ekwan bi ode nam akwantuo bi a ode ekotene na yemu na sa akwantuo no onyankopon tirimpo ne se obewie no na ode aduru ba bi a ye ho ate a ye ready se ode ebekɔ soro ahemam wo gye nanso eduru ba bi a eso onyankopon de hye anoma buo no bi fi se wiase ete no bone ne niema bebree eye bebree ayanti ase enti onyame de wo bekɔ baabi a situation bi mu a ebeye wo te se de wo hya anoma buo bi mu wo hye crucible mu but no onyame de kyerɛ onyom no opese wo kyerɛ wa kopem se ɛda obeyi wasi abonten no wo start se wo tonyom na obia be se onyom na eto oto no ede yo medase say yeah from elder chechiri mu yi ne me pese ye nyina ye te ase ansa ye wura adesua ne mu ne se prebuo no eye biaya a ye nyina ai se ye ntampe go prebuo no in a way na ye crucible no na ankana anoma no ketwa no eni namfo hunu abonten o freedom o ten nyom ahodo o ye happy enso na ade na ne master pese wo kire no na ontimi enti sum no ode ne ko mu no eye master no ankasa na fa no atu cake no mu de ne hye sum mu menyi ni sa anoma na ni beje ho papa nanso na eye ne yie yomu a enti otimi tuna sum no mu a osua na master ne pese wo ye no opie ye no afei na wa ye perfect enti saa na ye de no ye de toto ho a master no ye Nyankopon no otimi fa ye free sum no mu free prebu ba bia ye ne gye no e de ewura sum mu na so wo yie pia saa bre no na ya ye perfect woni opese ye yemu great madam ase pa se mo achesa agidifo na chese se ne maboafo na awai adisua nanim no na asembisa ewo ho a ye di wura adisua no mu efa anoma prebo yi mu ene sei etoda bia na ye fi se ade bia ebeba ya brabo mu a enwono bia na efribonsam anase oha bia beba anase biri bia bekomu a enya ye de no eya na efi se eye bonsam so onyankopon so embre bitimi so ema o ma ho kwan
ma yɛkɔ ɔhaw bi mu sɛnea ebia ebeba be yudi ana se yemfa se ɔhaw bia ɛyɛ bonsam ɛne de brɛ ɛno na yɛde kɔ saa adisuan mu nti first of all no yɛbɛhwɛ Israel for no abra nyankopɔn ɛkɔfa ɔmo free Canaan na ɔde ɔmo kɔ asase so yɛse sɛ wokenkan Exodus chapter 14 ni nyinaa ɛka time nyankopɔn ɛfa ɔmo ɛde free na afei ɔde ɔmo ɛba no ɔmo koduru baabi no ɔmo koduru the Red Sea na akwese o mapem omo ba no so nyankopon edi omanim omo direction o tro mo kwan anka o lead omo anka obi abekasa nka o de omo kɔ Israel nti anka on fom nkwa omo mfa kwati kwan ne ba bia omo befa omo ho beto omo tototo ba yehu se onyankopon lead omo to the Dead Sea ba bia omo kɔ pem ye nso na Pharaoh nkɔfo nso sa di omo achi nti akwese omo kɔ omo achi enko omo kɔ omo anim nso a epo ene da hɔ yi nkyɛn ba bia omo ntimi mfa mufi se adenti ena nyankopon efa o mufiri ho no odo mko ho no kakra metimi aka afa ho ne se de yede tutu adusua no bed na yede na to cage ni mu no enye ne pese odamu enka no nkunanka wapi denso ni wura no enim ne ebeboa no esno no ankasa emu evi se yesi experience is the best teacher enti Yesu anase nyankopon a odi Israel fo no anim na wonim ne ebesi wo mu edaache no enipa ne de mne bia yesi bibia mu ayenya bibia ya nanke yepen from yempen ye nyunu bia enti wo mu kwa no no nim ne wo ma head but wo mu ankasa de wo mu nim etise wo nipa etore bia o how kakra bia wo bekomu no yana yo said that is the end na nyame wo hin why me enso nia wode ho ato no so no wa makwaya ma wakosa o ham saa nipa kro no eni mabi odo be kwa wie enti wode o mo ba o ma bedru Dead Sea na no no hu se enso ye kra kan ye ni madware wo mo nso ya atamfo nso na ebe enti ni abebuza hu se eyeja na ha nso bie we adai enso no onim nia wasiesie enti last minute no o man nkyere ni eda aduma o mo nso ehu eti na se. That's right yeah medebeka mini idea when say senior you rightly said no nanka yente is a pillar of crowd no unyame no na nimu nyam na edi omo animu a ke yebeka say bi omo ade for omo kwan so no omo hu kwan e na omo kopie Red Sea no but we dey e ba bi unyame lidi e na ono ankasa e lidi omo he has led them to a dead end in the human context it is enka wo hwe ni nipa famu dia anke be de na nyame wo lidi obi a na koto Red Sea mfane fan ye bepo na ichiri but nyame be bia nyame di ye be fa bia no Bible ne say na omma yen ensohwe a eboro yen so emma yen so da na mmom sohwe bia no omma yen kwan a ye be fa so a ye be free mu afiri there is a window of outlet ya dwimu no eni ho nti na say obokwan tu ba bia ekwan nie enti nyame ka so do nam kwan bi so a trust him, just trust him. So we share Exodus 14 a very beautiful story, but the beauty comes from God. But Israel for them not beautiful. And so omono etimi trusty nyankopon because nyo mo na trusty here but nyame no ade omuduru ho a wo yi ne ho adi no ye hu ba bia e kwan ne be pie. It is sometimes no yen ni be hu dead end but nyame bo kwan eto ho. And in the end no so we share Exodus 14:31 Pesenka yebekin kan say uhwe omuwie ni nyina no reason why we bisa sa adenti na nyame de omofa ho na ko betimi de omotu afa wiem na ko betimi de omofa kwanchen ba bia kopie Canaan but Exodus 14:31 the last verse in Exodus 14 yes asemu a Israel for no ankasa kan ye no yes e kire the reason why nyame de omofa ho that's right but Exodus 14:31 osi na Israel hunu nsakese a Awurade di kire Misraim so no na oman no slow Awurade na oji Awurade ni nkoa Mose idi. Amen. Yes. Eti se ebia se nyame anye saade no ama wo mo gidi anhyekia ankanya Awurade omoje Awurade ne nakoa Mose di enka emem. Bise nko pagya omo anode omo ko ya anka be scientific ya ye kan ya enne kro bitimi gina wo ka se resi ne kro mu ampai na whatever no makeka ne omo pe bia but
no kwasem ni sɛ na yɛ ade nyame de kyerɛ sɛ n'anim nyam no wotumi nti no ɔyama what in ase yeah best mark me de bi to ade me nuanom aka no na otwe ade so nyina no continuation of the using last week no and now today no the emphasis a crucible of maturity so onyankopon the year fa situation bi mu a abeboa ama a perfect year odwanhwefo no ne trimpo ne se opese ode ne man koduru fie ode omofa situation bi na nkekan wo mu nyina afiri ho se be omho beche enti eno na yesua na sane ye kan free bible mo no bible ankasa kan say sa dead end hono enya say mistake no mkodru yo onyankopon na lead omo na lead omo deliberately lead omo call ho na sembisa ne say adenti no onyankopon ye all powerful bibia obetima ye ko obetima left omo from Misrim omo the next say your many be bonds no omo promised land aden no de omo fa ho fise no onyankopon nim say akwantu no omutu no say na esua was Psalm 23 no e with different locations e bedru babia akwantu no be very tough na ho no the ebe bo mo matima go through e yomo gidie wonyame mo enti ode omo fa ho say be de ebe mo gidie akosoro na enu anso na see ye Christofo ye Christo akwantu onyankopon pese kekan wo ye ho bia fault bia wo ye ho bia no ode sa kwan we so eyi ni nyina free ho enti e bia wo problem pa wo wa so onyankopon amoa wa ebeto heavens intidua fancy bia wo de ni abufu woni beba ho so no na onyankopon amoa ba situation bi mu situation there wo every time attempt try wo temper ebia wo worry mu ebia adwumam onamfofam nanso see you go through situation bim sa eni see journey free sa situation no fi onyankopon pewuyi opese oboa wo masa situation no eye crucible of maturity ma enti woni sa nipa oboa wo matem bia challenge niama enye wo ho onyankopon pese osesa no woni ne tena ne nyina no onyankopon de enam sa kwan no so e de tena wo great me da mo asepa ye to aso no sene abusiafo sene ye hwe ye adisia no maboafo na aboa acheche mu pa ye to aso no I think say adisia no nam the same line but ye from Dead Sea honom no omu pie ya na afei so common so for 3 days trust some edi dance from Exodus chapter 15 no everybody nyina no 22 no we say so come to for 3 days no munya enso enom na afi omo sa na ma sa lidi omo sa ejadum ya sa lidi omo sa de ko ba bia omo fi se no munya enso in Exodus chapter 15 no enso omo koto ye enso no na enso na eden enyo nti omo to honum di Mara se mbeka sa Mara we the same thing na Naomi ko mo abasa se so oba no nso na na ma ye enyo ma no se ma mo mfrɛ me Naomi biom na mo mfrɛ me den mo mfrɛ me Mara nti omo nso ehonum no so omo to honum din Mara sanse na nso no esai dey enyo no ehon so no yen show ye be kire mu sen but later ye hu Nyankopon sankyere ne Mara hono minim se ne ehon so no ye be fa in terms of say yen so ye de ba ya brabo mu how do we see this o mini abismak me da se on se ba bia ye ka koyi nyina no eye ntoaso continuation enti ya hwe se eye pillar of God na nyame ni animu ni tumi na ne di omo ni di omo beduru resi no pokoko na no na yebisa ye ho say ye den na one for baby foforo the same principle no a ode omo beduru resi no the same principle na afei ode omo aba sa desert yi so now the question na yebisa ye ho ne say onyame na bo nsuo ono na obo awia obo aduane adan na oma ne ma enante nansa ensukom ansa kra wapensu amom wa bra nko betimi akasa ma nsu atui the same thing na yaka free mfitiase no a ene se onyankopon nim ne yehia na Jeremiah chapter Jeremiah eka se ne yakoma eyeyen no 17 verse 9 no yeah eya na yakoma adwen se we na yehia but besa me kenkan bibi efri adesua no mu
Or say following the pillar doesn't assure us of constant happiness. It also can be a hard experience because training in righteousness takes us to places that test our hearts, which are so naturally deceitful. Or say ye di onyame pillar na chino enkyere se da bia ye ni beje ye beto usana na mom no eduru ba bi nso a ode yen befa experience ye hunu bia ebe trete yen ewo tenene mu na ode ye beko ba bia yakoma no obe test no you test our hearts. Akoma no de etem bia sometimes say Jeremiah kan ye no e deceitful and I say nada enunti ode wo ma beduru ba bi now ne yete say onyankopon ne oye nie se ensuo na hia wa obema sukomo ade wo na se oma wo nsuo a wahunu se ono ne enkwansuo no ekom ne hia aduane ne hia wa obema ekom ade wo ekom ne nku enye ekom a ede wo nansa wo na wotwe nya ekom a ode ikun wo na mmom ne bema wa come to the realization se ono ne mana no ono ne enkwapa no bibia ye hia no wo yabra bomu ne sesika na ye hia a otumi ma wo ho kyerɛw na se duru baabi na se wuni bia na wa kyerɛw se me na sika ne dwetɛ ɛwɔ me ɛnu ntie duru baabi a senka omayefa bibia so na kyekyin bia mamu a anka wo bedwen se nyansa menimu nti ato plans me na me de me plans na maya ama na kosie but eduru baabi na wo ya na si se na Israel fo kodu pokokɔ ho kodu Mara na ensuo no eni hɔ no a eniye ne Nyankopɔn a kyerɛw se your thoughts and your actions cannot do it. Me na meye. Na amount a bigger experience. Na fi we mature. Now yenti ade bia mama wa. 2 verses before chapter 14 any chapter 15 no yehu se ode omo Mara. Nsuo no kura so na enwunu. E na omo ani twa edua bi. E na ode tu nsuo no. E na ye de na omo nom omo ani age. E na pillar no tu firi ho. Otu free one called Raphidim. Okodu Raphidim so nansa na nsuo ni ho. Sir. After Israel 40 question omu bi say Nyankopon. Exodus chapter 17 verse 7. Question omu bi say Nyankopon ebisa Moses ni say enti ugidi say Nyankopon kan ye ho. Ohu say na ete no. E wo mu say Nyankopon pese ye fa ayimu de but nipa awefire enti ne Nyankopon ma omo experience over experience. So oye ba ko pe no gyae ya anko mu wire fi Nyankopon completely. But esan so onimu ya dwen ni nti no omo bisa say ayi den but omo aso na in chapter 14 no 15 no omo so anyom omo so aye no ebi nti da so anyom to mo Awurade and na 1431 no so omo gye Awurade di ba ha so de omo say na Nyankopon kan ye ho ana adofo no ne ye namu bia no eye sikasem awaresem yade awo ma ene nnoma bia no edu be be say ye ho say God where are you with us? Yes okay ye ho obetumi am ya nante 3 days without water but say o mansuo no tua otimi di bibitu ma na ye de. This is the God we are facing, but this crucible no de ma wo no it was for their maturity. In the end omkodu Raphidim no omu bisa asa question no onim na si ye Onyankopon edi omukopie ba bia there were 10 wells. Men when you 2 well no. Also there were 10 wells and 70 coconut trees. Yes. Kube enua eduoson. Kube enua eduoson no unim na ekire. Na ni nyina so a na omutimi num ni nsuo no. And na wells no so se nyame na share da kotu wo ho because a desert. Den no mkonya 10 wells. Yes. 10 wells no almost 12 tribes ni nyina no obi anya well ba ko a na omo draw nsuo egum but na nansa no ana emaye no na omo nwi se ni oyi omo firi mu wo pokoko no saa na o creative we saa na Mara nso omo nsuo ni yede ti adofo no se nyame lidi wo a di nachi me mati nyame asese o lidi me a se me di nachi na se be minim se ebedu ba bi no or the maybe for kwanya metimi abie so yo medase ya kakra me de kan da hands de no ho no ene se de ye ni pai no de niara ye wo yensu doubt de niara patience ne ye nyabotre kakra duru ba bia bibi wo ya ne yadwen asa ye ni asa aba ye ho so ana doubt no any patience na yentimi sustain no eno ne ye how enyina. Imagine say una wo problem ne ma solve am. Enyu da problem for fraba.
nipa na wokae na wo solve problem ada na onsa anko no ho na onsa solve problem ni ma we say ono ne betima solve but doubt any abotra ye ni ntino kakra bia na yaba mu abu saa bi na eto wo mu na nka tama ensuo no aye no nyame na ebie kwa no mamu ada na mun kaka nkyere ne se aja ba bia saa bedru ni o saa hye ho hwan nyam na nka wasa ma no so ye how any amane bia ra ye komu no ɔsɛ sɛ ɔma adeɛ ɔma ne abɛdi kyina nkɔma adeɛ ɛnkyem da yo ɛda mo ase ɛna yɛnhwɛ na yɛnkɔ yɛnim ne yɛnhwɛ ɔsɛ Yesu Kristo nso the same thing happens to Abra Yesu Kristo ɔyɛ akɔmkyere na honhom kronkron no fa de kɔ ɛsrɛs no yɛhu temptation sɛ ɔkenkan Luke chapter 4 verse 1 to 13 na yɛhu temptation ahodoɔ mmiɛnsa a ɔbonsam ɛde kɔ temptation ɛne nkunimdeɛ a Yes Christo timi edi bonsam so ede na saa account no yebetimi asua film wo saa disua ya yesua mu many are Bismarck meda say say asama wo kan wo Luka 18:9 Bible say Yes Christo basa so no sama odi ofam nyina no oye de to ho se be nsa ho amaye example amaye enti moma yenhwe in the context say Bible chere say answer na Yesu hye na adwuma ase no na wa ya akonkyere oya akonkyere wiye no na honhom no fa no e de call say yen test no na we bisa on say adofo adentina say we start adwuma bia answer na ye fo adwuma no answer na ye be mo start adwuma no ye di kan ma orientation ye ma training kakra answer na ye mo adwuma no so wo ye adwuma nso na anasa wo ko school kra na ye be ma promotion answer na ye be ma promotion dia na ye test wow and this is where the explanation about say rade lead into temptation to test no back into light say test na onyankopon de efam no enya de ode so ya hwe say opay ye downfall be ye de ode etese emma ye cemented ewo ye stage no so we move on to the next stage. That's right. So ye school ni now exams we start primary 1 unko primary 2 da so through tesa wunya promotion da sa no onyankopon de enam onyankopon de enam crucible of maturity sane yesua ewo Psalm 23 no o de enam stage by stage by stage but ni jesam ne say see ye kind look for na onyankopon Yesu Kristo etim de obronsam so not say ogina ono na ho odin so na ni nyina okotu say ewum say na Yesu ye onyankopon na so ye example maye say every time obronsam be bisa no question bia no wa call back akotu enti a year lesson dey maye hane say in our crucible of maturity no edru ba bia onyankopon de be fa test mu say you pass the test now then we move on so ye Kristo ni now consortia bi mu a na ugina onyankopon gidie mu na onyame boa ma overcome sa temptation na next time we san share the same test now it's easy so be pass it na so you be through test every time a test beba bia na wa kwele in o Kristo som no bon se tem bia we ye draft then san go back to Psalm 23 no once Psalm 23 no the most difficult part of the journey no mra or the shadow of death no now so ofri ba ya de na sie no sapono na to no far elaborate saying first or chance no na grass bi no didi keko but Bible tell say ofri the valley, the shadow of death, a bar out no. Then a banquet man, and your door for sana a Christo somono. A bedroom baby, you won't say walk call how more. Bedroom baby, near my walk, a big crass summary, make us a trewe. Walk call how be more. Won't ya say, Ebi a Yarabia bow, Ebi a Wabusia sem. Ebi a Juma sem, ebi kra Friday and rad na ye we say na say ya frawa ye we say ayiwadi ebi a o how bi a wo kom no o dwen ho a wonte ase nanso we nyina mu no onyankopon kire o say odo wonam test mu gina pintin na sane Psalm 23 ka no so wo gina pintin a onyankopon be boa mu ofiri mu na ofiri ye na obeto epono ama wo kakra me de kan de no ho se ye nipa yi no most of the time no se
wotena ase sɛ wodwene biribi a ɛyɛ awerɛhoɔ ho a atiefoɔ nyinaa ne me bɛyɛ adwene sɛ the moment a wobɛdwene biribi a ɛyɛ awerɛhoɔ no bohu sɛ wɔbonsam no na ɔpuru na ɔkɔfa ne yɛtwa mu a na ɛyɛ awerɛhoɔ kyɛɛ saa de aba na ɔkɔfa na ɔkaekae wɔ afei na ama awerɛhodie no aba abɛhyɛ wɔ so the same way na ɔbonsam so try yɛ wicked point no time wɔnim sɛ yɛ ho akyereyɛ no ɛhɔ na ɔno nso de temptation ne ba time wɔnim sɛ yesu ɛkɔm ade no that time na ɔbɛsɔ no ahwɛ time a wo ahohiahia mu a wotwa w'ani baabi a ɛntwa no afei no na wabie ɛkwan bi ama sɛ ahead fa hɔ nanso no na biribi nso ɛta akyiri nti yɛmfa nto yɛ tirim sɛ ɛnyɛ yɛsɛ not all that greatest are good nti no yɛde yɛni to so sɛ yɛbɛnya biribia from there ɛnyɛ saa da but ne yɛbɛba no akyi no yɛnka sɛ yesu wɔsɔɔ no hwɛ ɔdi nkonim a yɛn nso yɛbɛtumi okay good and mpanimfoɔ deɛ kakra mede ka ho may go back to the main thing sɛ honhom no ɛfa yesu ama yakɔsɔ no ahwɛ in 2019 Pope Francis the controversy bi ba wiase ɛwɔ Roman catechism no mu no verse na ɛwɔ Matthew chapter 6 verse 13 no oyi firi hɔ o change bibi wɔ hɔ sɛ a wrong interpretation sɛ ɔmbɛka sɛ do not lead us into temptation sɛ ne yesu kyerɛ awurade mpaebɔ no but ɔno were changing officially no were changing the Roman catechism no sɛ do not let us fall into temptation because nothing more than the calculation and say onyame will lead yen into temptation but so we have Matthew chapter 4 and then Luke kan ye and Matthew kan ye nyina no a wo mu nyina no e kan do not lead us into temptation nti entime ma say ne mienu nyina no e be ye wrong ne ye kye ne say so we hear the immediate test I look for 1 and 2 no say na mmira yesu ewie na subo ne na komchine no a honhom no elidi no e fa no e de ne ko say obonsam tumi so no hwe saa na me no so yete say onyankopon de ye kan nyina wo say efri pokoko no hwan na lidi omukodu pokoko na no onyankopon hwan na di omukọ mara onyankopon hwan na di omukọ felidim rafidim onyankopon saa na Yesu Kristo honhom no onyankopon ema no de ne koye say obonsam timi so no hwe saa so hwe no a ye ka no this temptation no wo kire mu mienu say there was a test and a trial onyame timi ye and there is a temptation where or try say obemo wakoye bone enu nyame enye saa obonsam ko ana ye enu ntini we ya ye kan wo ha no odofo eduru ba bia ye bisa ye ho question say ade ya menam yi so hu kronkron no enim hu bia na so nyame pa wo ho na wa ma me kwan ama menam yi mako school akwa na da bia ma fail exam si me ware na wade da bia me wo problem yi ma wo mma na mai maka se nkomo metie nyame na fail de ne enni ne bususem a ye nka no mo de ba fie yi se me ye adwuma na me hu ne me nye me ho yade ato me so a mabɔ mpa ya abo a enko so nyankopɔn wo hɔ ana yes he can lead you in for you to be tempted but that leading no ne kire ne say medical kan na mesaka biem onyankopɔn man so hwɛ a ebro wo so a wontumi nyina mu ma wo so da the fact is all do be do pokokwa no kire say owo plan say or the poma no betre so ma na pie the fact all do be do mara na kire say owo plan say nsuo no hu na enweno kora obetwa dua to mama na yende the fact all do be call rafidam na kire say na nsam twa ho kora no a obenya 10 wells and 70 coconut trees the fact is say odi wo be call esere so ma yo bonsam abeso wa hwe na kire say onim se ya kiro se ewu mu se wo de be gina ama no the first obema mo bonsam ko ama na ko Job nchen no kire se onim se na ko Job de obe gina ama no na the fact is say akwa Hansen wa ma ne kwan se san so hwe wi no onko mu no kire se onim se Hansen de ne ho ato no so se metimi agina ama no and that is what God does na ni nyina mu no so o ma kwan ma san so hwe no ba it is leading you to maturity enunti o say count it all joy. So we kon so hwemu a Yakobo ngoma no mu no chapter 1 o say we kon so hwemu a manenye wani gye. If you say wo free mu fia e beba be ye animonyam last week adisua no yen kai bosem no say ye kai 1 Peter 4 1 and 2 no say na say ni nyina mu no ye so wo hwe kakra bi na say wutimi free mu a wo de animonyam a e fata
excessive glory ebema wan onyankopon enti mesrew awdofo memne menamu bia menamu mu so nambi mu but minimu se onyame di ya bedu rafedam no obema yesu odi ya bedu pokoko na no obema kwanya tom na odi ya ba sere yesu ide obema ye di obonsam so nkunim and that is why we mature from there meda mo asem se mo acheche mo pa ye enko ye nim na fe enche no ye be sorry ye addition so Peter to busiafo anase Christopher ano o ma hwete afata wo wiase afa na nyina bra na ota ewo mo so ebinima akodi Pontus ebinima akodi Galatia ebinima akosi Cappadocia ebinima ko Asia ebinso ko Bithynia na otra komo mo no tu omofo say ane they had every reason say ombeye sad sans trials na no mukum no ne emu de o makoye exas omugu obi man so na so omumu mani nje na asembe na Peter pese okachiro mo e o hase yankin kan 1 Peter 1:6 and 7 no 1 Peter 1:6 and 7 o say enumu na mo hu sane mo a mo a na nsan yi se ese a wo homo re kakra so hwe ahodo bebremu na wahunu mujidie totroto se ne bo ye din pii sinisika a wosohwe ojamu nenso ensei ama ama ayeyie ne anidie ne anmunyam Yesu Kristo ahoyie emu ono na muhunu no nenso mudono ono na muhunu no nenso mudono ono na muhunu no sese die nanso mujinudi na muhu sane mu anigye a eni kabia a anmunyam wo mu se munya mujidie awieye a eni mu kra nkwagye no fato eho na esi amen many asame me da se akenkan sem no amayen se wo hwe ne ana Peter opese wo kire ewo ha ya nkrofo ya o kira koma wo mu yi o mo ti se Jewfo na na se Hebrewfo na o mo wo Rome ayesu o mo ade e wo Hebrews ngoma no mu no wo mo afa hohihia mu in context no sabre no so no na Christianity was a banned religion so wo ye Christoni a untimi kura either say ye be ridicule ana ye be serew ana say at the west no ye be persecute too ye be kun eti nkrofo we nkrofo a omo akire omo hwe ba bia exile no scattered across ewo Bithynia ne Asia Cappadocia Galatia Pontus and some nkrofo province no a western Turkey and then western Turkey side ho no aha so wo hwe amane ana wo mo namu a ena na o twira komo omo say adofo no minimpa se mwakwa amane mu mu wo ahonyahia mu nanso from verse 6 no kono ena o say no ma mwafa mu nyina no eye nigisem eye nigisem kire se wo hu se ohaw abawo so na enye wo bone na ma no bai na Kristo a wagye no adie nti amane no ba ma wani nye that's right now the question you bisa ye ho ne say adenti na obi baji Kristo dia still na akwa amane mu aha na the problem of Christianity abano cheap Christianity and as a prosperity Christianity no e has say na ewo because people have misunderstanding say we Christo need dia nyese wo ko ha mu there be o say o trini ni amane edoso na so nyame agi no free ni nyina mu that's right e jo Christo need dia say na make am say obonsam no on wasting the time on people who he has won already. Eungrophobia or no, I won't win him already. In the book of Revelation, you know, or say, na obonsam wa fa bufu kese efri se onim se ne braka etia. We are talking about 6,000 years ago. A braka ne etia there and they say hiasa. And you on wasting the time on people he has already won. That's right. Say obonsam e wo so de bia na se oto ne darts no ne normal. E so hu se we nyame bentira. Enu nti na o say me so mani gye se me nyame ba de a asem onyankopon aka kire ye ni. Wan ka se nsuo no wo mfam. Na so se wonam asubontin mu a me no. Enewo. Wan ka se eja no wo mfam. O se wonam ogya mu a eja renhyew. In Ephesians chapter 6 no o se enye ye ne honam eni moja na enya ye ne wiemu atumfo enu nti gina na hye nyankopon akode no
enyina adofo no se wo hwe ne okeka ye nyina ne opese o kire ye nyina ne se o Kristo ni be konsohwem ewiase ni be konsohwem o Kristo ni be konsohwem ni onyi Nyankopon ni be konsohwem nanso yenye ni kisema wo mu se in the crucible no ye ni Kristo na wo na enu nti na ye mental health eye sane upon your before ya no Kristo ni utimi ba utimi ko homeda na kwasiada ekwa asori ma wanije adentira you've got Christ who is taking the crisis. Okay. But the crisis without Christ, you know, ebe mawo eye wan kasa no ububu essay. Eti adofo no me gidi se ne opeso wo mayen afutuo se ne Peter de mayen no ne se momma ye ne nye ewo ye nsohwe ahoduo num enye ne ebone de yakom na mum ne a esanse ye gi Nyankopon die enti ye kom. Okay. Typical example am di wie ye se homeda. Hwe homeda enti ubetie nyame asem enti etimi yiwadi usika ese ba emma ba se sanso hwe nti ho kiri usika semfamu a na enye wa na waya akwadwero a wo mpa adwuma de a osema wani nyi na Yakopon at the end of the tunnel no obehye ne ho animu yo kitwa bi a me de so Elder Hansen de ne so afin so na opeso de hye wo mutirimu mu maybe o madwin see the end no eso the ultimate goal no se ye nyina no oha ne amane a ye komu nyina no da bia me kan se wo ye adwuma na se adwuma na edin se de ne katua ne ya unjuni adwuma no din aye ho because akatua ne ye we say benya good pay at the end and he say odisio mutima mu say at the end no suffering o mekomu nyina chim the ultimate goal ni eternal life. That's right. It say unyanya eternal life na yare na na ha wo pains na wo kom abusia problems no ni nyina ebi eni ho enti yenso yemfa nhye etim say ye wo yare mu se ye wo ha bi mu yemfie dodo se wasase so ase adwoso abroso ne ka wo nyina ye o ha ne amanie nanso ho de eternal. See, great. You, Madam Watson, the young share, Nafi, young sorry, edition. So, finally, young share, practical lesson where Unia Biane, friend Alex, a cool mona, young share a foot to a bit in the massa, Unia, be may you be ana and Sanom, any nubone, any trust them ashanama. No question say, what this abrana ma, what could there fiasi crumpo, na ye ne buy no, and asafo mani bi kro no wabɔ no kro no da esa fa no ena aja oye na aya na afi o trade Kristo ena mpa obehu Kristo no kwasem ne se onuan Alexi ehu Kristo no ase na office enema no mu ye mre kakra o she college ase but afi akire no enema na how no ne how na ye double nubone no ase o san pese o koba ka biom nnamfofo ayi na ma afi babi a wonya ne sika na eto atwa yare asa tie si ne so enema bebre na asi ne so obi ananka office owo tibia bi enye na mu wa befa Christ na office ha se de ne ho beto no afi de niema okumu no asa brode na owu mu dada no mu sa onua ba yi anasa onua be ma ya base ye tunofo afutuo ben ena ye betimi dia tusa onua be ma Alexi yo mini abesmark say onua Alex na sama ya kan ye obrenyi beka said the typical Christian journey Christo ni wa kwantuo no Alex story no the typical na Mesa de yako Psalm 23. The Christo ni akwantuo na ye de atoto onua Alex abrabo no ni ahwe futuo ye de bema no. Also Psalm 23 the moment or accept say Yehowa ne ne hwefo no or de no call good place be no command aduane die. And the answer onua Alex what free a really rough life na aba in born prison da Oria niema bebre e na obeje nyame die ti obeje nyame die no na nyame som na yede enu nti na a man ayi encouragement say dem ho be nyame kra to the extent say me pese me kosua asofodie na o kan Psalm 23 na o de no ko ba bia ehwo very comfortable with green grass na nsu ni nyina odidi no o mi wi ade na esi the next say you say o call the valley of the shadow of death. Into onua Alex we drew level bia ne nyame somo no or the valley of the shadow of death. Na asanan kanya me say
going back to Psalm 23, the moment obey endure no, some or say even in the valley of the shadow of death no, when Yankopon ne wo ho with his staff and his rod to comfort you. Ufri ba ya ne ye den na ye hye wani monyam with the banquet. Oni Alex say obi wo ya sori mu, obi tie ya semi, odofo ebi kra wo na wo tie me. Now was situation oni Alex wo me a afuto akram person de ma on say onyame a ye som no Bible so you no credit for. Psalm 23 echre the Christian journey or the faso e the perfect you know. What do situation or the valley of the shadow of death. Now, so Anije Semne say, you are not there alone. Psalm 23 say, wouldn't shepherd no ne woho. Now shepherd no, on yes or inactive, or with the staff and the rod to help you. Do you hear free one say, show Gidiamo day, ne crow Gidiamo. Enche biao be free aba. Na so free bar obeto no e watamfo anim na adofo nom ade ba kwa ese ye hu ne say bronika bi say the bigger the try the greater the reward say open university degree a ye mau class 1 test pato mo te de me kira say the measure of trial will come no eno na kira results no enti onua Alexa wo tie me obi a wo tie me a wo go through this situation no we say onyankopon won ne pa bi ma wo ne ma kese ma wo enu nti na wo de wo fa sa try no no de so ya say so holding on enche bia onyambe yi we free mo na yanso a ye wo other side no so a there Alexis around no see who say there are a lot of people who are hurting, a lot of people who are going through challenges who are sorry no especially new converts see who say there are people who are sorry no na say nyamesumu a omo to say Alex situation no see very careful how we deal with such people say be ya with all the challenges or more confess the story no crowd say a man for started so almost say anything one minute say anything or more on what college or more sua be so for no or more na ye na sa no so who so will be a go through the valley of the shadow of death the ngi say do nyame hwe free or say ye be boa sankofo no and not rather say ye be draw good great me da say doc with the doc aka a lot of the practical areas, you know. TMF nyame asem hye ye hoden emfa ntoa so. Adofo no Alex na o yusu wo no. Me asemu yi metimi di medin ahye ho na ayeme. Enti bia o ne Alex kura no a this is for all Alexes in terms of say obi de enuru sei obi so de chen sei ba fa ho si wo se ne wo komu bia se ne dok kan no. Nyabre na kenkan Proverbs chapter 3 chapter 3 ni nyina emayen ensem ahodo a ekire yen se ye de yehoto awurade so a osi wonya yen na odi nyansa ene ye bibia nti nyansa bi afiri awurade so wo kan Jeremiah 29:13 a eno nso onyankopon se owo ne opese odi wukoduro a obehwe wo so wo hwe Romans 8:28 a or say and in all things and we know that all things turn out for the good of those who fear the Lord omo a omodo awurade no ade nyina dipoa won na ewie won yie Hebrews chapter 13 verse 5 no ozo o kan yo say munyi mu hu mfiri nyaatwom ene enoma ho na mumma ahoye a emba mumu na ne ode to aso a ewie Hebrews 13:5 no o say na Yesu akase na me makase na meri nyaawo nanso meri mpawo I will never forsake you nor leave you ensem we ye ensem a ye no nko a Bible no mu ensem bebre a Nyankopon ahye yen bo say it doesn't matter what the Psalm 23 a dok kan no ho ase kambu mu a e kire yen say God has promised say baby a ye wo bia no o kan yen ho Isaiah 41:10 o say me de metre na nifa no ebe so wo mu so enunti me gidi say wo de unless su de eksu a o Kristo ni bia wo chefa wo mu ba fa say nyame bo hye nsem yi ejina so na obi nsi nyame wo mu na obi din kunim and the ultimate send the samikai no is home the kofia
your reward no ebeye ni nyame ehwehwe yo madam ase abusiafo se maboa mede adusua sonko e de abrɛ ye achiefo nso ye beda munyina ase se mo ayen aso na man yi mafidie amfamfiri ha se ne mu asua sa adusua yi adusua etoso miensa na ye de abrɛ wo no adusua no se wo hwɛ se ne esiko ye na o se anoma prebuo maboafo na aboa pa yi o ma cheche minimi yesi nyina nso yate ye ho ase pa se niema ne bi ewo ho a ane onyankopon na odi animu ma ye ko nanso omman so hwa ebebro ye so no entry enda ehia nse ye de mpaibo ebegina mu pinti na emo ye firi mu fia na ebe hu onyankopon na ne mu nyam na no so ebema yatimi anyini ewo honhum ene ho adisua na ye de abramo dasende ye de adisua etoso 9 no so ebebro o se yuhunu sikadumfo no anim eno so ye adisua bia de pa entino menyu emfiri onyankopon hyiram babia mo biara mesma dog abompae na fe yashira sokra na me mompae yera yesu ya dawase adusua de maye ewo kotai mu na so wa kire ye se empo ebia edrumre bia ye call how bi mu edwen ho ayenti ase odwonto ne odwontofo bi kan asem no o say edru tambia how no buye so say ye bisampo say erade wo ho na wodoya na so say edru sa esi ehu say onyame ye som no he's too good to make a mistake. He's too wise to be unkind to us. And say drew baby na de ye kom no ye hu baby e free ba say ye ji onyankopon edi say onyankopon asama waka Bible mu bia ye no kre yera yesu ebia enne obi tie ye or go through situation to sesa ni onua Alex go through it or the anije na ji onyame woje wasem emra o sha ase no na bibie kɔ kama samre wadru mre bia o how kɔ so na brabom o to nani a o how no ba free babia o hu babia o de nani be kire yesre bebre se ma bisuen kikire se oni pakrore no hu se enche bia obeyi na free the situation wom na so yi ne free mu a ebeye anije nko a yesre bebre se yenso aka no se ye na moni hu se obi kwasa ha mu a maya koma ye de be kikire se ni pakro no re na ya ma no so rather than say ye bebre omo ase yesre bebre se to aso na hiraye to aso na kai ho to aso na hye ye den o how bi a ye kom no me yenya gidie wo mu se wa hye ye bo se woni ye wo ho edabia wonya ye da na obeyi ye free ye how nyina mu da wase efisi ebisa we e wo doba yesu dey mo amen amen